yɛnhwɛ so and prepare for almost tertiary education and higher education. They saying that you have 150 to 300,000 free senior high school graduates. I said, say, on the call university. But for question, what preparations have we done for that category of people to be able to have access to relevant quality education? To obey me. Yo. Ghana ye your nkoso na edi ahye nsa addition asem ne woman asem de edition sa na ye Ghana se Yo. O man be ya woman nim addition na de beba Yo. Doctor beba kra de so fa addition mu ansa Yo. yi de okodo fu kra ne kra de nya kan ne de ye woman nim na do de so fa addition. Yo. Oswafo a wono ene hwe enwumasua so Honorable Haruna Idrisu aba beche Asante Hene ebra o mampanye John Dramani Mahama eyi ne se ono ene mamehwe enwumasua so ewo maimu megidi yese o kai se enwumasua de aban bia ba wode ne de ba o mampanye mo so baaye wotimfie so ebra na o mampanye kofo de ye ko 4 years obai wote so sa de ba 3 years as a camera is a free 1992 ne de enwumasua no oban bia ba wode ne nsaka no ena afen so se aba bedrumu eye free SHS no so no ebi mo so hyase eye progressive ena afen mampanyin nanado ebaaye no so beye no eye free SHS no ehun nsem ne ye bibra abato no mu no ne papi kansem se NDC ba wo betwam ne hun nsem pi ene Honorable Haruna Idrisu ahye eye wotumfo Asante Hene bose free SHS no wo mu entwamu na emom sade eye enwumasua no aban bia ba wode ne nsaka no omate committee a omo eye omate committee a omo ne mpanyimfo mu nim din wo enwumasua mu over 2000 eno omo no omo edi nkomo ehwe reforms ahodo a omo de ba enwumasua mu a ebeboa enu nti wo hye yero Asante Hene bose dwumedi a wonde ahye ne nsa se wo ma mehwe enwumasua so ye no obehwa ye ne pepepepepepepe ama enwumasua so etimi afa ne ntoma pa e de efra na se ye hwe a enye nne die ne ye hwe na emom no daache ebi huhu ensunsan so pa na bra wode ne nsam no etu odwawie woda yero Asante Hene ase ene woda na se sede wo sasre bio sede yero Asante Hene eye dagbon de no ama se asumdua ba dagbon no wo sra se wo ye japai de wonhwe na wonsiesie bokode ne na asumdue nso embra eno ne yero Asante Hene kasa mu no nso wode wosiri nhyira ne kwantenten ene sebi enhyirapa ede ama oswafo ba behwe enwumasua so yero Asante Hene se wonim Haruna Idrisu esanse dumedie bia ye de hye ne nsa kane nso ba ye oswafo bia no beebi ye de ne tu bia no obɔ ne homoden se wodi dwumaso ede boa ministry ne ma oman no susu nyaso mfaso nti onim se ba wa ba yidie omeye ewo nwumasua so ye no susu no hu ne se eho no susu wabɔ ne ho emodene eno ne yero Asante Hene kyire mu se esi ye hwe committee ahodo onka so matera eya ade se beboa yi pa mbohwe nipa makomako empimienu omode omadwo nkyere beba omunyina so sebi omunyina ewo suku hu nimde eno de so omo cheche omadwene a ebi hu fa pempa e wo se ye de suku dua ne siso ena afen so no da chinchirima enso benya suku so emfaso na se ye be ko suku a se ye hu na se baby wo haya na dormitories no enkwada na bo ape so anhyehye be ne de begu akwemu a saade ne be free ho ene suku ne enkwada ko suku ne echena be hu no wo se yamakwan na be mu so wo suku mu ekwan be so na ye be fa so ye be yi ne nyina so e de free ho ona afen so yesu yapon mu no omo committees ahodo no a eya na se board ya na omo hwe universities ahodo no eno mampanyi anasa yero Asante Hene ehye se ga manyo sem wuremu a ye be sei ye suku nsem no enti aban hwe se obeyi ne ho afiri mu na sede eye suku no ye omo hyehye ye deda e ka omo fa so omo yi board no ene ka omo fa so omo yi mpanyifo omo da suku na no nso omo aye ne sa sede be ya suku ene ye oman bia fapem
school no so mama me say eno no wie no sa ka say eye PTA Parents and Teachers Association no eno so wo ho na ebo apa asan se nye bibia na aban betimi aye eno de se PTA bi wo ho no mo a kane ya na yehu bi bo say ye school building bi na atro ho donated by PTA na se emwa no because as a dormitory bi wo ho no ma ya na ehia se yesi school bi won so ya na ehia moa ene ye wi kire se kane no se omukọ school a na obi wo ho no mo a efie ebi ni ho no mo a beza ene tro ne krata de to so se asemasi wo ya ade pa na so fie emwa ni ho eno nti no ye de ne ka school scholarship mo a ebeboa o school free education na eye na so obi wo ho no mo a ne ho so betimi ahwe ne ba ene obi wo so enye kra omo de ne enye kra no eno no beza ene school mpanyefo ne hwe ne ya choro na ye de o maka eye scholarship scheme ho na afen so aban na ye de ahwe wo mo ansa na omo so omo wo bi o betimi atwia no so ya mo ho kwan mo mo aye de ama omo atwia se eba ne saa eye ade se ebeboa ama school no so etimi afa no ntoma pa edi efra eno na ewura ekoka ho eka aduane ahodo aye de ema wo no sebie so sebie nya de hu se nam tinten video so a ebi matwa fa kuma bi a omode aba beto abonte momme hwe bra na Haruna Idrisu onabo Haruna Idrisu eda yero Asante Hene se ahye ne bose oba ba wa be ne ma sebi eye futu bia no wode be ye adwuma ma sebi hu masua fa no ntoma pa efra iwia de yero Asante Hene ekaye ene sedie hu masua opese kono no wode eto onabo Haruna Idrisu eni mo ma yenso so yenya bia momme enkohwemra we know them. We know them. I'm on the education minister. Where is that cover? We start not to say every year what the education minister do too far. Too far, chairman. Medicine na Edikai Masadi and Chef Yomompeniho and the education minister on too far. Na yada na say America clear His Excellency the President ebetuna konyanshi ene man da kwamwa eye otumfo ehira ene na futua odema president ene the ministers ana abo aye hu na otumfo na no ndoso na meso aya advance ni ehira no ebi akaye nti sector hodo ni na no na no na da no nti em say ene no na ye de na to education woman sia ano ana oba say Edikai oba be da na otufasi na wasa ne zemunhira na ebio afutu kakra so woman no e education sector no na waje wo otufo nti we de ye ba ya na ye education minister ana ye ne ba be chia otufo ye ba ne so ye ne Regional Security Committee said that ye no the mobasi ya no mo de abam ti o say ma mama ni nyina bo akiri dom na ye ne ba yewranim nti em say GOC e wa ha ana deputy regional commander so wa ha ana director for prisons so wa ha ana signals na pay CCTV sem na so e wa ha the chief director so e wa ha for your RCC and a chief director for education services so ewaha and ye buy media you kura brunisa exo snap and pantry high day ba envelope so a or high so ye de ma otufo na ja mode agnaso so asem type or ediama honorable minister now we use so and access to be na break a krebi with the tiawa nanka watimi ne nana anya nkitahodie ba ko bi bi ansa na obakwa ba ko media honorable minister for education and eventually medamasi yes otu for chairman medawase na odibetu otu for say we are with here chiane asida media ba
mɛkyia ɔtomfoɔ na ne mpaabɔ ne ne futuo yɛayɛ me Minister for Education ɔmampanyini Excellency John Dramani Mahama ayɛ me sɛ membɛhwɛ education na ɛyɛfɛ sɛ mbɛba abɛsra na ɔtomfoɔ na maagye ne blessing ne ne wisdom na makɔhwɛ so na yɛbɛto aban no mpo na nsɛm bebree wɔ hɔ sɛ NDC yɛba Free Senior High School yɛbɛtwam na ɔtomfoɔ yɛbɛyɛ ne yie na yɛbɛhwɛ ne yie na yɛbɛhwɛ Ghana education yie sɛ ɔman no bɛyɛ yie akyina a ɛbɛyɛ nsuadeɛ asɛm ɛbɛyɛ education ɛnkɔ yie soso a ɛbɛyɛ education nti yɛsi yɛbɛyɛ review ɔtomfoɔ ɛnura na yɛyɛ closing ceremony for National Education Forum nsɛm bebree te sɛ 2,000 to 5,000 stakeholders a ɔmo atwerɛtwerɛ ɔmo adwene sɛ yɛnhwɛ na yɛmma Ghana education ɛnkɔ yie na ɔtomfoɔ yɛn disappointed ɔman no yɛn disappointed Excellency John Dramani Mahama mebaeɛ regional minister aka kyerɛ me sɛ ɛmi sɛ nsuo tɔɔɛ no schools no bebree ɛnkɔ yie mɛhwɛ so as emergency critical intervention ɛbɛhwɛ so na repairs our schools no so that life can go on na ɔtomfoɔ na first a yɛwɔ aban no so around 2009 2014 2015 yɛstartee e-blocks te sɛ 13 in Asante region ɛm sɛ mmienu nko ara na ɛyɛ adwuma 11 no ɔbɛte sɛ various stages of completion na ɛnyɛ ade pa na Ghana Constitution and the directive principle of state policy it provides that sɛ yɛsesa aban a ɛnyɛ sɛ projects so wokɔsesa deɛ wobɛgye no na wahwɛ so na wawie no te sɛ niba no so ame interchange necessarily ɔtomfoɔ we have to get it done and get it done early not just done anaa ɛnyɛ me mandate anaa maternity block a ɛda ɔkoma so menim sɛ nsuasua deɛ ɛwɔ ɔkoma so paa ɔtomfoɔ na time a asomdwe ni dabɔn na meba ha ɔtomfoɔ wohwɛ na ndɛ yɛwɔ yɛ anaa yɛwɔ asomdwe wɔ dabɔn ɛmi sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ bɔko no ɛnyɛ adehwɛ nti ɔtomfoɔ wobɛhwɛ so te sɛ woyɛ na woyɛ ɛban yie na asomdwe baeɛ wo ne na yere ne yɔbɔnwura mu no wobɛhwɛ so bio na asomdwe aba bɔko ne Northern Ghana ɛm sɛ security forces no bi wɔ ha deɛ ɛkɔ so wɔ bɔko no yɛnhwɛ yie a akyina yɛnni asɛm a yɛbɛka nti ɔtomfoɔ bɛhwɛ so na wohwɛ higher education ɛm sɛ anapa wei meba no ɔmampanyini Excellency John Dramani Mahama ɔma me message bi ɛne na maho sɛ bi a ɔne no mu kasa anapa wei na ɔma sɛ meba menhwɛ saa asɛm no so nti universities no ɛne university councils no ɛnyɛ adeɛ a Excellency John Dramani Mahama or Haruna Idrisu yɛbɛyɛ interfere wɔ ɔmo academic freedom ɔtomfoɔ mema wɔ saa assurance no deɛ ho mu pɛ na deɛ ɛyɛ fɛ ma councils no ɛne university no ɛno na aban bɛhwɛ na akɔ so awɔ universities no na ɛmi sɛ time a yɛn nyinaa yɛka free senior high school
yɛhwɛ and prepare for almost tertiary education and higher education. They saying that you have 150 to 300,000 free senior high school graduates. I said say on the call university. But for question, what preparations have we done for that category of people to be able to have access to relevant quality education? Let me say, and also, you say we have to expand as urgently as possible both accommodation and learning infrastructure for the universities and technical universities to absorb exponential increase in the numbers of more free senior high school. And in there, same kind of thing for Asida ne Chiana Medipel. Na I won't let you down. I won't disappoint you. I won't disappoint President Mahama and the good people of Ghana. I will give it my utmost best. At least for you know my footsteps. Having been Minister for Communications, my footprints are there. Minister for Trade and Industry, my footprints are there. Minister for Employment and Labor, my footprints are there. My education cry, ebi I do me per se. On Major Haruna Idris, Minister of Education at China, and yet a China Assem, a Dachi Assem. We are investing in education. You are not investing in a year or two. We invest it for tomorrow and for a better so that Ghana's education system, a better produce persons are meeting their 21st century competences, knowledge, skills, and values that prepares the country for the 21st century. And the same kind, Chia, ne Asidana, Mipipeo, Medasi. Joe. Mimi anupa jano kwa duma baba home. Joe. So ofiti asi ye oye adwuma kama. Yo. So control so sa no nya bibia ni. Yo. Ono me be na ba e. One menen na tia dabo nyina oye communication minister nyonom na tia na say parliament afi wo ma me home. Yo. Ya mo so me na kwa ba na e do man panyin so asese wa hye na ni onyam sa. Yo. Na me wo didie wo no so obetimi aye. Yo. Why yet that mammy named no chess away so obey me. Yo. Ghana ye your course on the action and sir. I did some name woman in my some dear. That is shown some nay Ghana. Yo. Or maybe ya a woman named Adisha Nedeba. Yo. Doctor Baba cried this so far at the same answer. Yo. You could do for cry, nay cried, and your Canadian, yet woman named Ned or this so far the swim. Yo. She say any bibia na e dia so Joe said the bear obetimi ayi na eso papa adesua no wo mu bebre Joe free nkola ya wo si ye tete ya prokosi school kesi school pon mu nyina ni nyina do nhihye pa obeye na de bekwa ma nipa ne be free ho na mpa se nipa free mu no yenye nipa papa e kina obetimi ahwe Ghana man so Joe emunsem no so doso ya dane no ababia ba na bibi fufura abedane na danti ma na intimate trust Joe ya ba ya umukase ya fe nipa se yenhwe adesua nsem nyina ni ntintim krata na yenhwe na ya mede se yenhwe de ebu mu nyina Joe de nra ye kan de ne ye kan kina ehfa na ebeto na nipa ebu mu nyina yentwa adwene ni mu okay was in Ranya Madamana, Ewie Nina, Nipa Pimpim, no copim, Mobia, the Nadrian Crata by Emina, they shed the air. Joe And no never bore me, who said, it's a school no, Aquala free and walk teacher for a near, teacher training, dear near Bayer, school no more dear near Bayer, science laboratory, pronoun the same, Venus and Yashin in Joe, to me, the SCA. O free senior high school by a core university no the nipa that 100 and something everyone university no so capacity na yes Joe there be better e wo hifa Joe
university no so boa no ho say between agisa nkola no ho ana atiti wo mu yi ana Joe ya no ase you see ewia na ye pia na ye ko na afa ye kotu asarom school Joe teacher for a child dey wo university of France wo mu so ye hwe aboy mo hu so wo mu so na betumi ahwe amana ye Joe na ya dey share ne say anam so no se ne nyina ento ato adwene ne hwe ne Joe no ni ye hwe se ye behu ni ye hu se ampa efiri na ekro ye first school say ye mfiensia ofiri ha koduru ha ofiri ha ye mfiensia ofiri ha koduru ofiri ha koduru se to ni akro be wie na da na ye krata da won to obi apa ni ye hu se se ni nyina ye de ye no na ye Joe no so de nim se obetumi ahwe amanasi ama ye nyina ho ato ye Joe bio yes baby dia manu no ana waka many obampanya ka waka councils na wo university no say ye de bronika some political interference kwa enye Joe say university administration no crack Joe say what the professionalism we see who say nipa work no what ya de na say work ye chairman council no appointee say ko no nim university na de ban na de ye wo Joe oni e hihye bibia ne ho mra na enti ede yem adwuma wo university no man na chese emra na hihye no statute no ne ne manyina say na tie ne Joe ebo na se ko yeza abanse na medekwa oni akrosabio nim ho hwe kra chenchina say na wa ye ko yi say yase vice chancellor e be yi yasim fie mienu fie nan ya ne ho kra say na tie Joe no so no wo kwa na council no aka council no appointed so we na ko ya interview we no Joe ya kama sa no na go se bibia hihye from within from outside the woman one no ya competent merit near de ko Joe tini na de na se wo ka de aban ta she me boss yam fi anon tutum ni ayam na eno so ba council no bia so e ka tro se won so ye was said yes university no na wo dwen hu se be ko ani Joe Bible no ba man na won ye no ho no memma me no nye ne na me pe na kina se da ho ani hu se enhihye ye ni se science stem ya making stem no ne say science technology english and mathematics no ne de ko na no ni se ye baby e class baby a class ho hia bi o science no ni na ho Joe ni na ye ya class baby be na ai kulungugu ho baby na obi so ha se wonya adisua pa ngo so be science ni bi o Joe ye ni na na ekoso na ayeka nti o se ni na yi blocks yi ampa aka schools ni bi o aka ni nyina na esi sika no e de be no so na de na so se de ba sika no de bi o wa hu hia no e tete so na yi na ye de pia kwa e de be ya na yi Joe na ye nye ni nyina kama ba enko dormitories enko lada e fa yenko e de da be na no ni senior high school science lab e bi ni ho ICT esibini ha afi PTA ni bi ejide ntobo kakra na de kosom school bus ebini ho o aduane a yedi ebini ho na ni nyina ye hwe na ehu se de siche Joe mo hwe ni nyina na ehu free senior high school aye am pass ye de na mo mami hwe se free senior high school no aye no se ye to adwene na ehu na se be ka se free senior high school am nkola akọ na komade ni asa apam ya bade na eso ni faso Joe na ye di ebe se aduane wo no odi nansa no abafi odi nansa no abafi na wasako na nso ni ye nhihye ni ye ni hu se ye kwa na ye kọ aduane no obedi a no odi di obetumi atua mu mi ahwe ni ye obo wo ase bo obetumi atua ye ma ni ntua Joe eno ana de ye hwe maka na ye ko school no ye hwe mwe na pass ya hwe bezri wa wo ma unim na mo wonti ntua na beza na trotraba ya hwe mnya ma bezri no koko boss scholarship those days e dia mobi na de obetumi atua so no otua no okode ye hu so wonti ntua so ye tra na ye hu beza no hu so we no nti ntua na ye dia ma school administration ye ko na bezri na dia ma no no so ko nti sa bread dia mo kan na ne wo ho na mo na mo de brofo na atoto ho ne Joe Omi enfini nyina na nye kama na Joe wo se empire ne bebo ama no
oko trade and industry me huni communication me huni Yo o ye bi o me huni nya yo na so o me ma me hu se ade o timi aye ama fe de bibia ye kam yo na ho brase de city sa onya basbasa o bi ye reinforce anu fanye man ne on pre no animo no wa on yo me referee o kan boko asem yo me go so let's say crowd there report no chi so ya penyin to say fe dey say tuo no kofom my friend ye nyina boko my friend boko na ba my friend nairi my friend ethnic groups from mosi for haza for yo buzanga for my friend nyina ni obi a di kuma me sa twema nairi no ya renti ni nkrofo we mani pa ba sa be hu be a brother yo na ya kani nyina na eguso kakra the mama ya catch obi a won se wo munye atuo no nyina yo nti stakeholders ni nyina ba na mka mun ko kan che mun krofo nya so obi an fa tuo no to yo ne yɛhwɛ ye ebeka be yi na mukumo musifo koboa da bomba fo koboa musifo no ne sebia ayi fo mamprusifo na te ayi wo ayi bokotan ti ye boa we so wo ha ye boa na mse ye tuo ne de ko ye pesi hu se ho an boko wo no yo otimi si hine wo ho yo ne yɛhwɛ se na yiri ko si obi foforo wo krom ho na nipa na mse de no na yiri na me pe no nam na naka na no so ya ka no ho asem na atwa boko yo na ne ye ba se ho an boko wo no na boko na ba wo ho no on na sisi ya de on na ye hina ya tro ne di to no wo kopim se be hu se boko e wo kusasifo ana se wo mamprosifo ye kan wia na no so atwa na ye hu na se ni wo we na ya ka che ni wo we na ya ka che na ne boko na so bia ba yo so ye gusu kakra ma ano atuo no nyina sese de efisi ye ba nyina no ne wo ma wo ayi associations na wo nyina so ye ma ka che wo nyina se wo mo etuo ni ye de ko nyu obi anya ho kan che ne nkrofo se asem na fe de ye kam ne twa nti yo no so mi gusu sa na so kakra be ya ma ye boko